girl no ne ne ba no a, baabi a mewɔ biara wofrɛ me a, me ne manager bɛba. Mepɛ sɛ girl no, baabi a ɔwɔ biara wɔba. Ɔsɛ dabo, ɔba ni anaa dabo, meni. Me na mese, me, me ne Na wa. mo si yɛayɛ mmarima yi, yɛn nyinaa yɛnka nokorɛ. Sometimes wotumi kɔfa baabi na baako bi na pa na watwam. Ebia ebi saa na ɛtoo yɛ o because sɛ wɔtoto kwan bebree movie set a mo kɔkɔ yi anadwo bi na ahokyerɛ bi aba na obi o dabo dabo na pa baako bi a ɛtumi si. Me deɛ onim me biara bɛmo ahu sɛ menkɔɔ set so sɛ ɔbaa. Cause fear and panic ama amanfoɔ yam ahyehye wɔn mo. Ɔmo mfa nkyɛ me. Esiane sɛ ɛnyɛ saa na na mepɛ no, ɛna menim nso sɛ sei na ɛbɛba. Nanso ayɛ, ɛnyɛ ayɛ dɛn, ɛnyɛ aba awie. Yɛse wo ba ɛyɛ dɛn, ɛkɔ ne nan, ɛgya ne nan gu wo serɛ so a, yɛntwa ntwene, na mmom yɛyɛ dɛn, yɛpepa. But ewiase yɛnfa nneɛma bi nni agorɔ. Me me deɛ anka mɛsi wo. Ae. Wontumi mfa wei na mfa mmɛtrɛnde me din na mfa ngye din. Ɛno deɛ ɛnyɛ. Wonim bibi, yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no hu ɛɛ ɛɛ rights, rights. Yɛwɔ yɛwɔ image rights. Wate aseɛ? Image is built build yɛ ɛyɛ branding. Dabo wabrɛ ansa na wadu pɛpɛso wei. Ɔyɛ obi a sɛbe time a wadu yi ɛno na odidi ho nkakrankra na woba bɛsɛe ne din sɛ wakɔwo na ɔnhwɛ no deɛ a ɛnyɛ right. Hello, hi, Expose J. Bacha subscribe ya subscribe mami why? Me de tu mpɛ na Wayɛ. Yɛfrɛ me Ben Bruce. That's my name, Ben Bruce. Pacho Dabo, Dabo nsɛm bi a ɛbaeɛ a mekaa bi na ɛm sɛ obi kɔ interview Dabo, Dabo sɛ mennim no. Ɔse mennim nipa no po. Ɔse mennim ba, wohwɛ akwadaa nso akwadaa ne sɛ no. Ɔse mennim no. Yɛnkɔhwɛ mmra. Deɛ meka kyerɛ girl ne sɛ, me me deɛ menim sɛ me ne no nwoe, menim no. Wate aseɛ? Ebi sɛ kɔyɛ DNA Menim sɛ obi a ɔne obi atwe mpena awo ɛna ɛba gidigidi a wate asɛ te sɛ bi a menim sɛ me gay ni magye atom sɛ me gay no no ba me sɛ akora no ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ me ba sɛdeɛ meka no wate asɛ ɛno ne ɛka sɛ kɔyɛ die ni ɛnyɛ asɛm obi de bɛtoo so a wonyɛ dɛn nipa no koraa wonyɛ dɛn wonim no papa wodeɛ wonya gay no ɛne ne ba no a baabi a mewɔ biaa wofrɛ me a me ne manager bɛba Mepɛ sɛ girl no baabi a ɔwɔ biara wɔba. Ɔsɛ dabo ɔba ni anaa dabo mini. Me na me se me me ne Na wa. mo si yɛayɛ mmarima yi yɛn nyinaa yɛnka nokorɛ. Sometimes wotumi kɔfa baabi na baako bi na pa na watwam. Ebia ebi saa na ɛtoo yɛ o because sɛ wɔtoto kwan bebree movie set a mo kɔkɔ yi anadwo bi na ahokyerɛ bi aba na obi o dabo dabo na pa baako bi a ɛtumi si. Me deɛ onim me biara bɛmo ahu sɛ menkɔɔ set so sɛ ɔbaa. Menyɛ bi da. Ɛna me no asɛm na meka no mewɔ fat. Ɔhu sɛ asɛm wei no mempɛ sɛ mɛkasa ho bebree o. Sɛ meka sɛ mekɔ mekasa ho bebree a ɛna bɛma asɛm no asprɛde. Nti na meyɛ a mese one menim no. Ɛnyɛ me ba. Enti sɛ girl no still ɔse ɛyɛ me ba a, monkɔfa no mmra. Na wo a wo. Ah! That boy frustrated. Woni bibi, ewiase wahu. Yɛde asɛm too so na asɛm no sɛ ɛyɛ yɛ bibi obi ahu sɛ asɛm wɔ yɛ nokorɛ a ɛde sɛ ɔbɛyi ho. Ɛno bi na ato dabo no. Wɔyi ne ho ayi because masa akwadaa ne ani na bɛgyina ɔsɛ dabo but kyale dabo sɛ menyɛ yɛ ɔsɛ ah na actress wɔ hɔ actress and actors adeɛ baako yɛ ni mu ɔmo sɛ ɔmo tae wo mekae ɛɛ ɛɛ ampadu of blended memory sɛ ɔbɛyɛ radio show bi ɔhɔ na obi afrɛ no na na mepa kyɛw bi fi ama mi fi ɔsɛ ha ɛhɔ meba ɔbaako na kyerɛ sɛ wabɛyɛ ɔbaako ba wo deɛ dabo sɛ ɔte saa. Da mpo sɛ ɔno ɔnim ne ho. Ɔhwɛ ne size no a, sɛdeɛ ɔteɛ no, ɔyɛ mmaa asɛm ɛmmoa no. Wɔnyɛ mmaa asɛm yi a, ɔse akwadaa no nyɛ ne ba. Ɔse mo deɛ momfa mmra. Mode no ba a, baabi a mobɛhu no biara, momfrɛ no ɔne ne mother gya mmra because ɛregu n'anim ase. So ate aseɛ? Ɔse DNA koraa ɔbɛyɛ because ɔnim ne ho. Ewiase wonim, bɛrima gyina hɔ na ɔka sɛ DNA ɔbɛyɛ pɛ a, ɛsɛ ɔtwa so o. Because DNA ba mu pɛ a, na ɛkyerɛ sɛ ɔnyɛɛ. Ae, me mi so ka asɛm na mese DNA pɛ na ɛsɛ menyɛɛ. Ba meka na meyɛ bi lai lai ɛno nsɛ mayɛ. Bɔ wiɛ no na sister sɛ ɔbo wa. Wɔse mohwɛ akwadaa no anim. Wohwɛ akwadaa wei anim ne dabo anim a, hwan na bɛka kyerɛ sɛ ɔnyɛ ne ba? Yɛnkɔhwɛ saa video no nso mmra. Abɔfra no ɔnie. Deɛ ɛtwa me nsuru koraa mpo sɛ abɔfra no wangya ne ba biara. Ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ akwadaa wei ɛnyɛ wo dea? A nti wawo aberanteɛ te sɛ sei na wagya akwadaa no atoɔ. Wo a woanto abɔfra no din, wo se maame mbɔ wo din. Bɛpem nnɛ wonhwɛ abɔfra no. Yaw ɔnie. Enti meka kyerɛ wo baabi a wohyɛ biara, aba no a woguiɛ no ɛna aso no. Enti bra ɛna bɛhwɛ no. Meka akyerɛ wo, ɛno na meka akyerɛ wo no ɛnnɛ da yi. Because me maame so ɔntumi nhwɛ abɔfra no bio, wabrɛ. Me nso mabrɛ. Enti yaw da boe baabi a wohyɛ biara, da bo woayɛ yie wonenam TV so. Woretwitwa sini, wo sika aba a, me deɛ mesrɛ wo mempɛ wo sika ɛna menkaa sɛ bɛware me. Bra bɛhwɛ ɔba no, ɛnoa ne adeɛ a ɛhia me. Maka m'asɛm awie. Lady nani abere o, wɔse ɛ dabo woyɛ dɛ akwadaa no yɛ ɔba. Wɔse woyɛ dɛ wopɛ akɔsoro ba fam akwadaa no yɛ ɔba. Wopɛ wompɛ o nso ɔbɛgye. Na ahwɛ sɛ na lady no nso n'ani abere a wɔyɛ dabo sɛ ɛnyɛ mmea wɔse ɛwoa. Hey! Ewiase, ba wonim bibi, sɛ ewiase wɔ ho, ɔbaa ka sɛ wo na wanyem no a, ɛ difficult sɛ wobɛka sɛ nyɛ woa. Ae, yɛsɛ ɔbaa na onim ne ba papa. Ae, ɛsɛ ɔbaa na anim ti. Ɔbaa ne kasa a ɔsɛ akwadaa wɔn hwɛ n'anim, akwadaa nso deɛ ɔhwɛ ne ti. The way a ne sɛ nea ɔsere no a, ayɛ sɛ dabo nkɔla abere pɛpɛɛpɛ. Dabo na na wanyin saa. Sɛ menim no sɛ yɛ anɔte o ɔnyi ba bia ok yɛsɛ wanyi kakra wohwɛ n'anim a saa ne but ɔsɛ ɛnyɛ saa ba wonim ɛyi aso ɛde o hwɛ yɛkɔhwɛ video bi bra yɛba no maka w'asɛm. Ɛwɔ hɔ no anaa deɛ ɛpɛ sɛ na management ne na aka ho asɛm nti Ghanafoɔ nyinaa mfa nkyɛ me sɛ adom akɔ so fear and panic ama amanfoɔ yam ahyehye wɔn mo. Wɔmfa nkyɛ me. Esiane sɛ ɛnyɛ saa na na mepɛ no, ɛna menim nso sɛ sei na ɛbɛba. Nanso ayɛ, ɛnyɛ ayɛ dɛn, ɛnyɛ aba awie. Yɛse wo ba ɛyɛ dɛn, ɛkɔ ne nan, ɛgya ne nan gu wo serɛ so a, yɛntwa ntwene, na mmom yɛyɛ dɛn, yɛpepa. Nti mesrɛ no sɛ ɔngyae mma no nka, na ɛnyɛ ɔno na yɛde no. Ahaa. Da, da wo, wo deɛ, me ne wa. Me a me ne wo a, when the issue came, I called you na wa ka ka part. I mean, ɔse ɛnyɛ w'asɛm na ɔka, it's a, it's a, it's a movie. Ɛna ɔmo di wo di na ɛyɛ nti no, if it has caused you any harm bia na ahyɛ. Ɛ sɛ asɛm no nyinaa ɛsini o sɛ na ne nyinaa yɛ 419 ɛyɛ film na nɔm yi na dabi adeɛ bi wɔ ɛmfa ndi agorɔ. Akwadaa no yɛde no kɔfa nea nti a me megye di yɛ ne sɛ wohwɛ akwadaa no anim ne ne features a wɔte sɛ dabɔ ɛna the way a sister no so ani aden a na ɔkasa na mfo sɛ dabɔ but ɔse ɛyɛ film ɔse na onim sɛ ɛbɛtrɛ ne saa nti momfa nkyɛ no dabɔ nni babɔ baabi a nti na dabɔ nso ani abere momfa akwadaa no mmra wɔse film na na zɔ mo yi me me deɛ meni hɔ bi ɔse ɛyɛ film na ɔmo yi whether you like it or not ɔse film na ɛbɛyi but ewiase yɛmfa nneɛma bi nni agorɔ me me deɛ anka mɛsi o Ae, wontumi mfa wei na mfa mmɛtrɛnde me din na mfa ngye din. Ɛno deɛ ɛnyɛ. Wonim biribi? Yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no eh, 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 rights, rights. Your, your image rights. Wate aseɛ? Image is built, built. Yɛ, ɛyɛ branding. Dabo wabere ansa na wadu pɛpɛso wei. Ɔyɛ obi a sɛbe time a wadu yi, ɛno na ɔdidi ho nkakrankra. Na wabɛsɛe ne din sɛ wakɔwo na ɔnhwɛ no deɛ a, ɛnyɛ right. Film wei, ɛnyɛ film papa. Film wei deɛ ɛnyɛ film papa dabo ɛsɛ o ma lawyers esiw girl no ae because wei ɛnyɛ good image a because ɛnyɛ first time a mehu video wei na atwɛn ne akyɛ na mɛho eti ba next time wo biribi aso social media bi wɔ ha na na ɛnyɛ nokorɛ ɛgya aha yɛ small gh ba kyerɛ fam bɛmbro so o subscribe a subscribe ma me o de yɛde tu mpɛ a na nsa ka bi ma no asi.